Obo HIV din. Since 1986 me ye ho adwuma bepem sabre. Sabre mi woni pa bia na omo wo bi kura omo nyema ye se ebi be sa nkola no mbe wugu ni ade. Arafo yamamu nyina akwaba yamamu atenase edemo be nyansapo kasa mfonyini so yegiri se nyame adaroma bronya ye atwa mu obia ediniye moda so wa ahoden ete enkwam se de nyina ye mpa eba ne ye bon se otwedi ampon behwe so na wode betwa eminiti awa na aka ofin mienu ene aduonu emienu no enne menu mienu ye kasa ye wuram dada afisem mienu ni aduonu emiensam eno ntiem ni kai yemfa aseda chenchenche ema oborebore a wobo ade amowi a wowo abeduasa na oje abanye wotonsuo na obo awiasa yenso wahwe so na wode awuramu bim afi ede ne nyansapo kasa mfonyini yede ebramo enema bebre ena yede ebramo sede emunim sabotatitu amamre amanne atetesem afutusem wono ewo ho ane de ayarehwe kakra nso ne de awuram esanse se ebenya ahoden da bia je se yehwe yapomden so yie ne hwe nipa dua so yie eno nti enada ne da nyina no ewo ho ane de no nso afam ne de amamo enne se de mohunu nyansapo ye ne matena se na ye ne opanyin kase bia waredare ewo nubna nutan ni ahan ni ahini ene ade kan se eye ahanru a wabi mu pa na oye oduyefo dunsini pa ene ne hia ye ne eba bebo enkomo na ye beko na yakoma no akwaba ewo nyansapo kasa mfonyi so ansa na ye bisa ne din na afi no ya toa so e de afiri ho e de amamu nti kame ho ene ye woni ma bebre ene ye de na mo maremfi subscribe share na like na forward dwenche so fato asema sanse ene ma ye na afi mu e de amamu ebia ho hia e wo se ye fa no enibre so opanyini minia ya mo akwaba e de obanya nsapo kasa mfonyi so ya buru minia na wumpom te sei nyame adom na oduma nko adaroma me ho odem pa minim sa wabin wo nruomu pa e ba ha ba nruo ni ade a wo ye okukudam osimpeti mpiri danso a ewom na ye ma osima kakra se kan ho asem kire ye ne a sai na abeka no yo me da se me ho asem a etietia me ye ganani me ya sin ni fio so odu asin fosu a opami abehum fi odu asin anya abirem a opami a obehume na sada me bo me din efra me ya opon akwato ankra me fi asin anya abirem na gise oduru fosu ansa na watimi anya abirem ti me asin ni ba na me ye ahahanuru free ahahanuru na miswa fanse be mfie duba akum na me maame ne mabusuafo ne kire se me nanam ko nso obi yare na me isu na me disu aba fie mbusa me se me ko hu we no yale obi yale pa no mo bo me sa na obi yale a me de fa mo be na maka kire me maame so nipa na bia mpompo na abo na bia ne kon bia ne yefun na ye ne ya na bia ne na ho no na maka kire nso mo ko tete ahaban we na mo de koye manua mo de mane sraso ana o de kosa ana ono anu ma ebeko akora be du ba ko no so na haban kra mimi ni ma haban kra but me bo haban ni din so na o makoye ti bia mo ho aneko bi wa no de akoko bi akosua abrobe nyina no mbechem bi sa nti minyini ye no na ko ba se mpanifo bitum fo se e aduma chede a nyame de ama me nti me mfanya adwuma na msiyo me so me be wie kumase be wie school kumase ti me wie school no because emini na me rekoto yewura opemso anim eye na opoku are awanya ne ba bi ko satam no so na yare bi aba ye friend say HIV ti me kan say metimi anya hunuro kakra ame de aboa ono so ampopo ne ti o maye ko maame ba bi o kwacha santa uduru kwacha santa amamre fie ho ba bi afro kokko ase na yede ho be maame na me hyase ye adwuma na nti adwuma ne de me fanse me ye no mfi aduasa nwotwe ni me kwacha de no me hyase 1984 na ma ye adwuma be pem sa abre me de wo kwacha santa ho
nti yare de mesa yare ahudo bebre ebi ti say stroke nyudwe ebi ti say hepatitis B de ka brebo no ebi ti say typhoid afi obi a fibroid abeda ne yam ana awudie no mu anasa awudie nachi bi ti say typhoid ye ho adwuma hepatitis B ye ho adwuma obi a esi ne nufu ye betwa ana wanya sikire yare ana yare bia makuro abeto ne ho baabi say yesi ye betwa afiri ho de eno de obo ade ati ase mempene me ntwa me ye ho adwuma ama nakọ obu anakoma ye ne ya nakoma ha ne pa waya enko mema na duro ama nakọ obi zo ho a awo asma ye dendenden obi kura tumi ka so ese ya gina wodi akotupum wodi ya dia ko chef nase kura wodi ebra ese oduma nko na boss ro boss asase na pono na bo na obo haban ya wasase so ti oba mema waduro obewo obu a sebi okọ ajana ya moja nko a ba mema waduro obi nso okọ ajana na sebi ne kokobo no rectal prolapse ne kokobo na yi aba so ni nyina ba anu kra mbodi ya just 3 days memo waduro 3 days kokobo na uko uja na ye ba ni nyina be san yakọ eno nso me ye ho adwuma afi kaka se opese yetu sima mienu pe na matu awie moja ma hwe ma onko hospital onwo pane onya hwe memo waduro wi a eno ano no me ye niam bebre bia obabu a ontimi muni nsa so obu a osume obetuma bu nsa be emprensa so sa ne memo waduro obi nso ho a ese ebia hania enkwe abehya ne hwom eno so ba memo waduro eno so 2 days be memo waduro na mienu pe ebekọ me ye niam akese mintimi nkani nyina sesei na emom ahwefo hwe no mutie no mutu anamo no na be hu se de America no eye turu na se eye nokore because ye wa nansesem bi wa ye tu ne nyansem na de America na nya nansesem a metu no wanyansem e se matena cultural center koko asimfi aduasa nwotwini me no obia ni haw me no obia ni akwansi de bia nti wo de hia ne se yare no wo de beba wo de ba oduma nko abo so bo asase ne ma no eno na me de ye sa adwuma ni nyina arefo emfisi aduasa nwotwe 38 years ni na wose wode atena culture center amamre fie ewo kumase wode wose wo yira kora na ene konfanoche aya asabia ne dintwe ni mu wode ye kanesa obia bete onya bo culture center na boko kwase a ono oben astrotefa ye be ye nche ya agoprama emofra no anase mrantie edisu agro astrotef no ana one kofo eye mortuary no ene dintwe ni mu sa ba bia ye kora emu no fridge na esi wo no woni ne dintwe ni mu nya duru ho na wo se wo peko kwase a obia ebekiro 38 years ni ewo bibidwom senkanya ka culture center haide ki ate ne din dada atene nka anka de besi anya esi awi opanyini mehu se wateten habai e de gugugu hanom minhu ye kura no mehu eye kwekwe nisu habai mehu bode habai de adwan ye na mehu we menyene wo hu we enkraje dua no en mehu we kwansu ano no kwansu habai wow ene ba ko mienu bia minim ne din a wo de meba ho ne yebekọ na ansa na meba wahaba ne so no mame enye obo HIV din tell what me ye HIV adu nyame adome ye pa wo ye ne se wo tu ase ana se wo ye ne se memo aduro ema saa mmoa wana ede saa yare na ba oni padua no mu no mmoa ni nyina egu afiri ni padua no ya haba ni enubran ya na wo de ban ya ni nubran na me de se ma ye hu adwuma ache me won adansi die nkrata nyina agu me office bosom bita wo de na chi ana dabi on ha na bebre yemfum so no on se ahaban ena nyame de ye bibia nyame de form de te na nwini nipa na ohome nkwa home gu nipa no nipa be ya krati asefo enti onyame nyansam mu no ade bi efiri abodie mu no ena nyame se amfansa ye ho yare enti amamre ni amane mu ni enuro mu no wontimi nkwati edua na haban na bena ni hini na homa se o ye aduru kwasi buroni de en kura na waye no eye saa niema na na omatwetwe tumi o masterati components na film ena omde awuduro bi asa aka ho no omde manipa no
na ye de ende ye wie a yemfa wuduro bi anye den enka ho enti se etu yare na se a etu ase prekope Obe konfa no chia ban asabe edi ene na AC wo mo betimi adi ho adanse se wo ye du ana ende me teze me mpesa mekasa wo de unya ko serology department ba bi o mo twi moja ba bi o mo hwe saa ye no okwa mpanimfo bi wo o mo kobusa o mo baka bibia a kiro since 1986 me ye ho adwuma be pem saabere a saabere mi woni pa bia na o mo wo bi kura o mo nyema ye se ebi be sa nkola no mbe wugu ni ade o mo nyina ma hwe o me nkola ni nyina nyame nti o mo nyina da so ne na mo to chinyifo betimi akoba bia wo koya kobisa se ampade papa ne kan kro mu a fa wo number to dwana ye nto aso my number ni 0247 21 4069 0247 21 4069 0247 21 4069 wow telefone number yeah my number enko bia jo arafo na je se oduyefo yi na yeguso a ye ne edi enkomo no oye ahamanu no ache enye ne yemu bi na yenwoye ma atasefo asase so afei ne nyansapo yensa aka no a afei de ye be wono pa ebi won ma ye be ma na wa kire ye free na mum free no ye de ye adwuma wi a ye de ne naase e de abre na beda na sese papa wadaroma ye hwe no nyansapo ye wie ye ne ye koye ye ne ye ho toye kosua kreti ni eje na nso fapata wokra wa ya ade fe e wo so wa mo wa chichi ni mentie nyina eja se ba bia nipa no wo bia no se wo pa aduro no nko a no che ne yade no na wo betumi aye ho adwuma wo betumi di akoma no ende anya den kura okay afei yenko ya haba no so haba medical bobo bi dia ene de hen na wo de ye famu na wa kire ye de etumi eyo yo mame mo bo haba ni di makoma na se haba ye kura mi ni di ye friend nsempi ade nsempi se de amoka no na meka na ni di pa ye friend ensempi ni kan nsempi ni di pa ni di pa no eye hunamu de eye huhun mu de edi na friend nsempi no de friend nsempi na se na dwuma ye na edoso ono ahaba we na ekura kakra we so obinya hepatitis B obinya typhoid obinya jaundice eduro bi amaye bia we ka ho bi ene ye hunamu na huhun mu de ende enya asem ketwa se obi uni obi ya adwuma na nadwene se obeyiwa firi ho na post nti dabi ya to odu oba ya to ya de ama me yes ani ma nyina ama o ta firi wie ontumi ntu aduro ontumi ma odua ontumi nya ohwe odi agro no beko enti na fa ni nsem pii no ne se nsem pii haban de se ye honam ni o se ye hunhum won de ba bia ba fa bia wotimi twa sa wo nsansan akura wo ho a etimi de we ni ye ama ni nyina nsansan ni nyina akọ to no ye hunhum ene honam nyina fa ni nsem pii we so de ense danye nsusu di bia we se ye mfichire ni ade dwaye achikura ya sa ya na me hu se bisisi wo ene ade anhye danye susudie bia nsempi ahaban jo yankwe na aka dia odi beye aka se hon na asem no wono no enti opese eye adwuma na otumi ye nya se okote ya ka ya kire ahaban no ye de ka ho ma ne tumi eye ye se obo modi na otu anamon na woba na onso oba ebeye na se de se na efata na etimi asanyade enhwire we de se flowers on se waka se enhwire ana flowers nokore na edua bi na so sa enhwire we na edua eso sa flowers ye fe na akua anisuo akua ni suo bi kan akua anisuo akua ni suo sa na ye kan enya adua ba bi a eso a na ase abukofu bi obebu no na ensuo ginam e o school mo creative didi agro so atkote na dia so ani ase se de ewusu no sa enti sa haba we ekura me flowers ekura we ene na bena ne ne hini mo won haba mi wo America ho obu a yese wanya cancer e wa na wodiem ana ne nsurum ana ne mogyamu eno na odman kwa daroma me de fa so yes ani amani nyina wow obi a wanya sa yare no me a me di adanse me a me yira me wa ne sese
onya cancer awo ni mogya kokram yade to mogya mu nya cancer wona wodiem onya cancer awo ni nsunum oyi nipa kokko ne honam ni nyina ye tuntuntuntuntum ti se ade eda me nsai enso ne nyame adom okoba bi oye bibia ye no koto konfo na jam se gisem di no ko sha fidiem na se nya adwuma so enne mi ameyire enye se me kire wachi otorofo no se me dance fo wa buru kire so ti ase mi ameyire sa haba mi wa america ho ebe yi ni nyina afiri ni padua no kokram yade ebe yi ni nyina afiri ni ye twagu kwai sa ye se no ne de no kwekwe ni so hwire ya nkasa na ne flowers ya ni na bana no bana ni hini na me den haba bi so ka ho na wo de aye na manoa na onum ni ti se nsu na sasa yade no wow yanku animai yamra we kwa ususa de aduane aye nyina we wo de kan kontomre ho na wonya momoni bi de aburo no twotto de twim nya abo de bia woni aba bia ene wo na ansana no sa kwa ususa we se ka se obi anya typhoid ene haba miunu pe ena me de ka ho na manu ama na wanu typhoid ni nyina achekura bia 3 days ene sa haba we ena we your friend konkroma ade ayi konkroma ena we your friend enkran jedua we de frin kran na ba ya na sa ne abodi mfretete ne aba beto kran jedua enti me ka bom me wo haban ba ko wo ho anu so me de ka ho na no so manoa de awo na emono ya ena ebia ba bi wo ho ho odin enti se opese uyusu a wo de be kwa ko gudem na awo wo dem ewo awia so a enti me nya adwuma papa ni kwa se awia boso na wo de aye eno so ne de no o se yade be ne sa bodin biem yade be ya typhoid pa ayi kwantu so ayi esisi emfichire wonderful onyankopon na obo nipa no wanya ya boro enti nema atwa ye ho ahia de aye die no eno a na ose nsamfansa ye ho yade ti no se munni aduaba no na mfa aba ne nsa nyarewa sa Ezekiel chapter 47 verse 12 okenkan ni nyina ose ahaban bia tumi efrim ne firi nyankopon kronkron bia na eba na odi dua na man se na ba ne nya na dua na ha no enya aduro man eja safa number no to dwa na fe fa body ha ba na menhwe de no so de be ya ma me ti fa number no to dwa yo me number ni ye 0247 214069 0247 214067 69 0247 214069 me number eno no me hu body ha bai de adwan eno so ye de be de no se we de nkran de kono na nka de ayi enta do kono asebe ne ye de ko chechire apepa so ana eja ya tete mode na guso ne ano na we so ye de ni we ufa we na ufa body eno ni dua ufa ne hono na ne ya dwa no ebia we de ye we obi a wanya stroke na ye ntimi nya ne hwe no aduro bi a obeye bia so wamfa we anka ho a obo ntimi nsa ne yare wodi hahain so enti oduma nko agbo ade no wache ye niema bebre na ya bibifo ne na ya nsua ya mfa nyame nim de no enti waka asem bi se moma adwene wo Kristo Yesu mu ntira mu bi na nso sa adwene ne ya mpe enti nipa mako ena nyame aye o madom a o manidi nyame abode ya chi a ye de yesa adwuma enti wei esa yare bebre na stroke aduro bi abeye bi agise odi webi eka ho nti obi wo stroke o mane ha oni omra oba yehu adawroma obenya ayaresa mate arefo na chese eno no opanyi wono a na so ye ena yato ana ye de ne etwetwe enkomo efa de woden hahama nubra nutwan ene nuehini otumi ede ye nyarwa ahodo a otumi esa ena eguso a yede na abebon komo no wache hama bebre ebre makwan na amra ne bebre na aka egu anu manka wose ochichiri mu nanso no wo wa akwanya kuma se ya
amamre free culture center eho na wo nti bebia wo fira wo bebia Ghana ha a wo bebia no wo bedru Kumasi ansa na abewura kanyeti akra no udru no ansa na watwam na wawuram na wakọ bebia wo bia wa amano ne bia ne line no ansa na mebe sorry so yi mema na sa de atudwa obetimi afre ne number no na ne di nkomo na said your person ofaso wo yade your person osa nyina no so wotumi ayo na wasa ede ama eje ye be sorry na abobo nyarewa ne din no memo ane de ne ma ante eno so wotumi ye sese ne de ha memo ane memo anu pompani wo bu ane de na ye se we so no kwasem eyemienu se obi ka kire se obemu waduro ma obema ye kese chen de etie na eduru ba bia no kra nhye de nim na emu ebetuma ama waduro ma wonum a ebema obema na emu ayedu ahoden beba untini no usisi ni moja no ma de apese oye bia no watimi dia yes etise ya entimi meye sei na emu no ebema hoden aba moja na ebo se begum ye na emu yedu ma de awde ye na nipa no abetinga sampa wa ye adwuma na ma no ampa so nyemu kwatikasi ya duro bia ni ho ense de ni ho sa so on se mama chiro nema bi se ye wo na etwa okoti wo nkwala beremu a ebia unya na wotwe na etwa okoti a ewu a se de esitie no unyini ade beba kan kakra bia no anu no asa sa ana obi nso wo nyini kura wie school enti onyini ne sebi ne be ma na ayekese dada so ne yetwa enti etwa ye mia na ebewu na ho no enti ba bia be ho no be ka na ebewu no na no nso aka ho na emom emu ye mmere enti se emu ye mmere a na ye modo na anu modo na emu ayedu enti hu ne se ayekese okay so that it was so ma otu se mu ayedu afi na mate ase pa se ade na ayede emu ayekese na nso mu na ayeduro a betimi aye adwuma e wo se e power kama sa eja wo number ni bim eno nso eduro ndi e wo ho nya na kra ni number ni 0247 21 4069 0247 21 4069 wo culture center kokwa ase yada se ene unya akwan amma yenso ye no ebedwetwe enkomo that's arefo na chese eno no se de edika aka kire mo dada se mfinche mpimi ni aduonu miensan yi no ya pomoden de opanyini ebebo moden na abere bia ewo se ye nyano no ye beto ache no ne ye ne ababedi enkomo ntikoso na ma wokasa fidie no anase woko YouTube dia YouTube no eye nyansapo kasa mfanyini eho ene yewo edi edwumadie bomode subscribe share na like ya che fama onua bi no nso enhu ne ekoso ahe na omfa emon ho bra aha ena yede mu sie na yaye ne kejebi da foforo no ye hyembo se ye besa ne na ba betenase na yarwa aka hodo no yedi hu nkomo na afi ye hu kwan ye befa so a ye bebo ye ho ban midin ene abusua pani owusu aduomi ye mamu nyina mo ene hwa wodi ahenwa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa nyansapo aboa ntaka na ma na ye kese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya